Ɔyɛ me nua nsɛmtwerɛni. So a. Yes sir. Na bɔkɔ deɛ. Nyame adom o, na wo nso ɛ? Nyame adom. Sɛdeɛ wosi srɛ dii kan no deɛ, mennim deɛ ɛkɔ so wɔ w'akyi hɔ. Adeɛ na akye yɛn Anaa ti, na akye w'ankasa na yɛde anya. Ade deɛ wɔn kɔyɛ yɛ yi, wokɔ bi ɔn? Ɛɛ mi na mi di akyire, wani wani ti ase mi di agye nura deɛ ɛba ne galamsey nsɛnsɛm deɛ yɛn nsosɔ so. Nti na mi di akyire. Na wani di akyire. Nti wo some yɛ anaa woyɛ dɛn? Ɛɛ metena ayi kodoɔ ni mu bi. Okay. Na akɔ ɛ wohu gold ni bi wɔ hɔ? Gold deɛ yɛnhu bi na mmom nsuo ne asase na ayɛ sɛ ne nyinaa sɛe. Na wɔn a wɔn a wɔda nsuo mu a wɔn swim, mahu ɛyɛ saa video wei na na thank you very much. Wɔn a wɔda nsuo mu a wɔn wɔn swim no, wɔn ma wɔn biribi de protect wɔn ho anaa? Because ɛyɛ serious o, sɛ ɛɛ mercury ne nneɛma a wɔde agu nsuo mu na aberanteɛ wɔ nam mu aa, wɔn wɔ insurance bi deɛ? Ɛno ne deɛ gye sɛ bi a yɛhu mpanyinfoɔ a wɔde wɔn baeɛ na yɛatumi abisa wɔn saa asɛm no sɛ bi a wɔayɛ insurance package bi de ama wɔn deɛ, but as at now deɛ mentumi nkɔnfɛm Nti biribi ɛdeɛ saa. Wɔn firi hefa? Ɛhefa na wɔn de wɔn firi baeɛ? Me nua, meda ase na menkyia atiefoɔ anɔpa yi. Wei yɛ Soaman Dadeɛ so District a ɛwɔ West North Region. Wantua sɛ Lands and Natural Resource Minister ne mpanyinfoɔ te ase no, wɔn se wɔn pɛ nkorɔfoɔ, mmeranteɛ ne mmabaawa a wɔn bɛtumi abɔ yɛn nsuo ho ban afiri galamsey ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nsuo no ani bɛte korɔgyenn paa. Yɛn ani tua sɛ galamsey no nti ama nsuo no asɛe wɔ mmeammea ahodoɔ wɔ Ghana man mu. Na Soaman dadeɛ so no nso, Nyame yɛ adom, Blue Water Guard foɔ yɛfa wɔn no, Soaman nso yɛtumi fa bi. Nti Soaman nya mmeranteɛ ne mmabaawa mmaako mmaako 19 na yɛtumi fa wɔn a wɔkɔ training a wɔbaeɛ. Nti me ne wo kasa yi, wɔn a wohu wɔn wɔ nsuo so no mfi district foforɔ biara mu na mmom Soaman hɔ ara na wɔfiri. Oh, okay. Nti wei yɛ nsuo bɛn a? Nsuo bɛn ni? Meda ase. Worebɛpue mu wɔ Soaman dadeɛ so a, yɛwɔ nsuo ahodoɔ mmiɛnsa a yɛka sɛ ɛyɛ akɛseɛ akɛseɛ mmiɛnsa a sɛbe ɛdi ntintimman wɔ hɔ. Yɛwɔ baako a yɛfrɛ no sɛ Sui, ɛna yɛwɔ Bea, ɛna yɛwɔ Fanoma. Me ne wo kasa yi, nnora operation a ɛyɛ Blue Water Guard foɔ ne DC a ɔwɔ Soaman kɔ kɔ yɛeɛ no yɛ asu a yɛfrɛ no sɛ Bea, ɛso na wɔkɔyɛ saa operation no ɛno da. And fa yɛfa mu nneɛma a ɛkɔɔ so wɔ hɔ ne nneɛma a wɔn seize yɛ. Apart from that nso no, wɔn tumi make arrest bi anaa sɛn na water guards, Blue Water Guards, wɔn yɛ wɔn dwuma, wɔn dwumadie sɛn na wɔn di no? Sɛ mɛ anɔpa yi, sɛdeɛ medi kan kaeɛ, Blue Water Guard foɔ no deɛ, wɔn dwumadi a wɔbɛdie ne sɛ yɛsɛ wɔn mmra na wɔn mmɛbɔ nsuo ho ban mfiri ɛyɛ illegal miners a yɛfrɛ wɔn galamseyfoɔ no nsam, wɔn a wɔte nsuo so yɛ tututututu no. Nti wɔn dwumadie titiriw ne sɛ wɔbɛba abɛbɔ nsuo ahodoɔ a Ɔbɔadeɛ de akyɛ yɛn ho ban afiri galam galamseyfoɔ nsam. Nti wɔn motto ne sɛ Justice for Water, na kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛpɛ atemmuo pa na pɛpɛɛyɛ de ma nsuwansuo ahodoɔ a Ɔbɔadeɛ no abɔ de ama yɛn. Na nnora anɔpa na Soaman DC ɛyɛ Honourable Vasco Ɔboɔ frɛɛ nsɛmtwerɛfoɔ sɛ yɛmmra na yɛmmɛka yɛn ho ɛsiane sɛ wanya ne nteɛ sɛ ɛyɛ Soaman nsuo a yɛfrɛ no sɛ Bea, ɛyɛ tututufoɔ no a wɔyɛ galamsey no bi te nsuo no so a wɔsɛ nsuo no nti wafrɛ Ghana Blue Water Guide foɔ a wɔyɛ ne mmeranteɛ no sɛ wɔmmɛsen nkɔgya no ne apolisifoɔ na wɔnkɔyɛ operation no na kyerɛ sɛ wɔntumi nkye nkurɔfoɔ a ɛwɔ nsuo no so na wɔntumi mfa wɔn mmɛgyina mmara no. Nanso Sir John, ɛberɛ a yɛkɔduu hɔ no, ɛberɛ a yɛnam kwa so ara yɛkɔ a na yɛte sɛ dede no rekɔ so, mmeranteɛ no tete machine no so sɛ nsuo, wɔhu yɛn ara pɛ na kyerɛ sɛ wɔti dɔm, ɛndeɛ nsuo no wɔnim sowe papapapapa, adwareɛ Saa? ɛndeɛ na ɛnyɛ easy, Ei! wɔtom, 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 ɛɛ sɛ mmeranteɛ no ntu mmirika na wɔn nso nkɔduru hɔ na wɔn nso ntɔ mu bi deɛ na kyerɛ sɛ wɔadware atwa nsuo no akɔgyina bepɔ no so awura kwaeɛ no mu a wɔantumi ankye obiara. Na mmom Wɔn machine a wɔde yɛ adwuma a yɛfrɛ no sɛ Changfan machine na Changfan engine no, wɔnya mmaako mmaako 6 ɛna ɛtumi seize yɛ a me ne wo kasa yi deɛ wɔde abɛpue mu wɔ Soaman, ɛyɛ Dadeɛ so District Police Command a apolisifoɔ bɔ ho ban ama nhwehwɛmu akɔ so. Afei nso wɔn nneɛma a na wɔde di dwuma no a ɛno wɔhwɛ a wɔntumi mpagya mma no nso deɛ, wɔtumi de gya to mu a wɔtumi hyee no. In fact, DC kɔduu hɔ na ne werɛ aho yie. Ɛsiane sɛ Sir John nkyɛeɛ biara na ɔkɔyɛɛ operation wɔ saa nsuo no so a na nsuo no ahyɛ aseɛ na ani te ba. Wokɔ Onua Online a, saa nsuo bi te sɛ Tɔya ne Fanoma no, ɔkɔyɛɛ operation wɔ ne nyinaa so. Na DC kyerɛ sɛ ɔnnim mmeranteɛ no sɛ wɔn monitor no ne steps o, anytime biara a ɔbɛtu kwan no ɔbɛba na kyerɛ sɛ wɔasan akɔsi nsuo no so. Nti obi koraa na ɛmaa no information de sɛ nkurɔfoɔ no aba. Ɛsiane sɛ ɔkɔ, ɔse ɔkyerɛ sɛ ɔkɔ meeting wɔ Accra wɔ berɛ a mpanyinfoɔ frɛɛ no sɛ ɔmmra na MCfoɔ no mmɛdi nkɔmmɔ. Nti ɔkɔ baeɛ no na kyerɛ sɛ n'asi n'akyi asan yɛ pasaasa no na na ɔwɔ around no deɛ berɛ biara no na ɔmonitor sɛ wɔbɛtumi afiri nsuo no nso a na kyerɛ sɛ ɔpam wɔn nyinaa. Na adeɛ baako a Sir John ɛyɛ awerɛhosɛm ne sɛ, saa bea no ɛnyɛ Soaman anaa Dadeɛ so nko ara na ɛda, na mmom ɛfa ɛyɛ district ahodoɔ mmiɛnsa mu ansa na abɛpue wɔ Soaman. Ɛfa Dwaboso, ɛfa Bia West, ɛfa Bodi mansini mu ansa na abɛpue mu wɔ Soaman. Saa district ahodoɔ no nyinaa nso no, wɔyɛ galamsey wɔ so a it is alleged sɛ ebinom nso te nsuo no so nso rehono no wɔ n'atifi ansa na bepue ɔno ara n'afoɔ. Nti wɔ fight ne deɛ no na kyerɛ sɛ na other sister district no nso na amanfoɔ yɛ adwuma nti deɛ DC yi ara ka ne sɛ animuanim yi ara wɔne ne ne nuanom DC foɔ no a ɛwɔ saa district mmiɛnsa no bɛka abom na kyerɛ sɛ task force koraa a wɔatumi afɔmo task force bi a wɔbɛtumi adi dwuma na district mmiɛnsa no wɔatumi ako galamsey no wɔ nsuo so. Nti seesei a me ne wo kasa yi, DC no aka Suzu dua sɛ baabi a yɛyɛ mining wɔ nsuo mu wɔ ne district mu biara deɛ, wɔadeclare no sɛ ɛyɛ crime scene anaa ɛyɛ crime zone a ɛyɛ no go area. Wobi wonnim na wotɛmte a, ɛndeɛ wɔkye wo a na wɔde wo kɔgyina mmara no anim na mmara no atumi ne wo adi. Nti seesei a me ne wo kasa deɛ, Blue Water Guide foɔ no adwuma no deɛ, woba so ama yɛ asate dendendendendenden a wɔn asate fi. I see. And mpakyɛw, apart from deɛ ehu yi ne adwuma a ɔso ma yɛ, wa wohwɛ a ɔnya ɔmo anya positive results bi? Nkyɛn biara me mekɔ rounds wɔ saa nsuo Fanoma no bea Sui ɛna afei Tɔyaa ne so ɛkɔyɛ story. Wokɔ Onua Online sisi a koraa na Three News a, wobɛhu sɛ story no ɛda hɔ sisi a na Fanoma no ɛyɛ fɛn sɛ, sorry, Tɔya no ani ahyɛ ɛɛte paa yie. Ɛndeɛ mmea nyɛ sɛ obi se afei nso ɛɛ Sui no nso ɔmo adwuma no yɛ no, nsuo no hyɛ ase sɛ ɛtɔ a na etu fam no na ani ahyɛ aseɛ nso ɛte bea no nso na ani no ahyɛ aseɛ ɛɛsesa. But wobɛpie mu, medical ka kyerɛ sɛ bea no ɛnyɛ Soaman nko ara na ɛwɔ, ɛfa various districts mmiɛnsa mu ansa na abɛpie mu wɔ Soaman, including Sefwi Wiawso Municipal no koraa no, nsuo no ɛkɔfa daa enclave no ansa na abɛwura mu. Nti ɔno no bɔ ne deɛ ho ban ɛwɔ Soaman no, other district no nso no yɛn ne nteɛ sɛ na galamsey no ɔmo a ɔmo tutututufoɔ no bi te nsuo no so ɛwɔ forest no mu area mu hɔ bebree a ti sɛ wobrɛ ansa na watumi akɔ fan. Nti ɔno ne bɔ ne ho ban sɛ ne deɛ so bɛte nsuo no ani bɛte wɔ ne district no na ɔda district no nso a yɛyɛ adwuma no na ɛsɛe nsuo no ba. And now no, because of sɛ ɛnyɛ n'abrɛ so na start yɛ no nti no, amanfoɔ hyehyɛ nungu nungu a gye sɛ ɛyɛ informant bi ansa na watumi ama no information na watumi ama security foɔ no information sɛ mommra beaeɛ sei na nkurɔfoɔ no hyɛ hɔ ansa na watumi anya intel atumi akɔ akɔpam ɔmo. Bɛyɛ sisi amena kasa deɛ, ɛdeɛ nsuo sui na ɛfa no ma Tɔya na ɔbɔ ne ho mmɔden sɛ ɔbɛboa ma ani ate no deɛ, galamseyfoɔ no asen aba back a ɔmo sɛ gidigidigidigidi. Wohwɛ picture no a ɛne videos a mede send. Producer no a ɔyi no wɔ ɛnyɛ easy, ɛnyɛ easy koraa, ani asɛe, ani asɛe, ɛna ɛnyɛ ɛno nko ara, nsase so deɛ ebi asɛe wɔ mmea hɔ paa yie. Nyankopɔn yɛ mmɔbɔ na sɛ deɛ deɛ ayɛ deɛ sɛ yɛkyɛ dɛ twa de baako na ɛde yɛ akɔnkyene ne mpaebɔ ka ho. Sɛ John, ɛnyɛ easy o, Because sɛ no, ɛnyɛ easy. Gye sɛ Ɛno sɛ a adwensakyerɛ si meduru hɔ no afuo tirim. ankasa mebotoeɛ. Aba. Because wohwɛ asase a wɔn Kyerɛ sɛ asɛe wode no fa benkum no paa. na wɔn nso so de afa nifa. Wofa Dɛbdɛbdɛbdɛbdɛbdɛb. mfimfini a na wɔafa akyire. Ɛsɛ sɛ DC Ei! koraa yɛ n'adwene sɛ sisi adeɛ gye sɛ anɔpa ne anadwo no because wokɔ pam wɔn Ahwɛ anɔpa no ahwɛ anadwo na wɔn ah te so. DC gye sɛ ofiri ne office gye sɛ ɔto office na ɔde ne office no Yes awura mu hɔ. ɛɛ ɛnna ne office deɛ gye sɛ ebi a wokɔ na Ah nsuo wankɔto no ne ano hɔ. office a na yɛ galamsey fo Ɛwɔ sɛ ɔde because n'ayi ne wopam wɔn nkonnwa anɔpa no na kɔsi hɔ na ade. na anadwo nso wɔrekɔ. Anadwo nso wobɛyɛ w'adwene sɛ ɛnneɛ ma yɛmfa mfa anadwo no na Anyway, anɔpa nso wɔkɔ. asɛm Ɛna o. adeɛ baako ne sɛ, it seems sɛ eh, wɔn a wɔn sponsor wɔn no ankasa sɛ John, wɔn te fie. Nti kyamfahe a wɔn asizi, ɛnyɛ nwonwa sɛ ɔkyena wɔbɛkɔ akɔtɔ kyamfahe machine no foforɔ de abɛsi nsuo no so. Nti the only thing ne sɛ gye sɛ ebia wɔn anya bi akyɛ no na wɔde no agyina mmara anim na ebia mmara no atwe n'aso na ebia ɛde ehu bɛba. Nyɛ saa paa deɛ a, Ɛndeɛ sɛ machine nko ara na sɛ John wɔn sɛ wɔn bɛ sizi nko ara deɛ a ɛndeɛ obi na ɛbɔɔ ne nnwom forget cos wo sizi no nnɛ ɔkyena wɔn bɛtɔ foforɔ abɛsi nsuo no so. But excavators deɛ ebi ni hɔ ho excavators ni wɔn nyɛ excavator biara wɔ deɛ nyinaa yɛ hyɛnfa esisi wei no so right. Yes baabi a yɛkɔɔ yɛ for yɛyi ne deɛ ɛndeɛ Wɔn ahu excavator biara wɔ kyɛnfa hɔ. nko cos baabi a mɛ mɛka sɛ bea no ara so In previous operations a ɔkɔeɛ a yɛne no kɔeɛ no, na excavator wɔ ano. Nti ɔkɔeɛ na ɔkyee excavator no na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ before sɛ ɔde saa excavator no bɛma wɔn no, ɔde ma wɔn wɔne wɔn mfele baabi a wɔadi no nyinaa ma wɔfelee ne nyinaa within 2 days ɛna ɔde wɔn excavator ma wɔn sɛ wɔn mfi kuro no mu nkɔ. Nti bɛsi nnɛ baabi a wɔfeleeɛ no deɛ wɔ bea no ano no a ɔma wɔn daa ultimatum no deɛ, I can confirm to you Sir John sɛ obiara nni hɔ a waba hɔ a wɔyɛ adwuma with excavator. Ɛnora yɛfaa hɔ, ɛhɔ na yɛfa kɔyɛ operation no ɔma wɔn afele hɔ no. Obiara nni hɔ a ɔde excavator foforɔ asusu sɛ ɔyɛ galamsey wɔ bea no ano hɔ. Na mmom no tototofoɔ no deɛ, ɛdeɛ Sir John, wɔn adwuma no deɛ wɔredi. Me nua meda ase so a yɛda ase yɛ ano ahwɛ wo so yie wai. Mate kasa Na boss. wankɔtɔ nsuo ma nkɔfa asoma mmerɛ wate. Mate mate boss meda ase. Thank you very much. Ɛfrɛ no Emmanuel Sowa ɔyɛ media general reporter ɛna ɛne no adi nkɔmmɔ no na eh, meba meba.